edin abo e bia nko ye wo abusua ginaye ye tumi honhom ye di gina fie no tie ne ye wo abusua bi o a no mu ni mema omu wo sika pa enso nipa ni fie ho so mutimi di sika ekosesa nipa to omu kono omu ba ye mo omu sunsum bi na omu di sika aka sunsum na ye dua aginaye no ti fie bia ginaye wo mu no sika ka ho ana fie bia sa duade ne aginaye no wo no sika ka ho no sunsum ti so abusua nanu ni nyina omu maame bia no wo agudie o se agudie mi de sha mo nyina mo ba na mo ba wo a mo nka mom na mo mpagya fama nkwala na nkwala ne yie die enye kese minim komfo bi okumase o se ono otu gold su tuo no obetimi aton lafenta ba kwa ma 200 million mimi tu gold kran fa lafenta bi engo tu kwa se lafenta beto miensa se ne million wo kono wanhu a no de bia soso atoka na akotena ba bi no akaka nsem poto se de wi ase wana ndia se nipa no kra no ebi afiri mu a omo makare no mu hia tena se ka wi a ye amamre ne amane gunsa sre de wa afiri mu no ne kra na akomato ya mu ba no atachi ne atimi apagya tete agudi adisi ne nya pepi machine ya de wewe e tumi ene de pe emfa machine ko na akogye na wo ba ya ma tumi na de sika ka ho de abehye ho tete fie wo tumi bia ye tumi pa no timi betana so itu sika papa memfa pepi machine memfa excavator memfa piroda menko site e fie sika mitu sika bi wo a na onyini te so sika bi wo na premrate so sika bi wo na nkana ne nkura te so god ni bi wo tu na akoto a ye mpagya kukuo no upagya kukuo na abusua na bo o ye ne denfo ntia no ye de aponche ebi wo a oba tan ye de odwan na wasere tumi na te so no sore a na wo yi sika na ewom ni nyina na wo jaba ko ubia na wo de ntiba bi wo abekọ na abesi sika no so na de bedwa ba ko pese ato so na masa akata so ache kura by 5 years time wo bekọ na asa bomma e sika ba tan e wo upagya kukuo na wa ba abusua no e ye gina ye aduade aboa na te so no ye nkuno ebi wo ho a na ye de ko hye ho no ba bia agudie no hye no especially ngura mu die no buwa na e bensuo no omo ya amamere de ade ne ye den eja no ti won na asoma ne ba so metena so nwen na obi amefa tu ko ya amamere ni nyina ma ne wi awutuduru ba bia wo na ye wo de eka ye wo de yeye obesore straight nsuo mu ye bitimi pie na abusua na ye no mko no boom krik nanso agate ase ye ntimi ni bone ne aye ne pepepe nipa tuntum tirimu adwene nanka wo sa wuti wei wo babo nipa ho da wuro ma na asi ni ye obaka sa wo ba ne ncha na atesa aboa bi obi ami hunsi wa hye ni kada gold e ho sembebere e ho na hokwa ebi wo kura betu no oyiri eguso onyini na wo mirika betu ni nwura mu abo yawa So nipa TV5 ena wani guso a ohweye ena ye ba besua empenisem ye besua abakosam ena afenso ye betusua tetensem na ene dwumadi ye ba bedi hu nkomo no anasa asem ye beka ho ye bedi hu nkomo no eye abusua gudie anasa abusua ginaye na abusua gudie no obi wo ho beka se meso da ye no me na anasa agudie bi hye ni sei obi wo ho nso a wa meto nanam da ana obi nam ho a yetimi yi kire nse a baby am nam ye gudie wo ho ye ba bedi hu nkomo abusua gudie ye tumitu anasa eye ginaye de mafie no ene so na abusua nso ginaye no na ye besa so beka ye ho na ebia wo gudie bi wo ho na pese wo ye hu adwuma se ni nipa na twetwe nkomo na se nipa na tubi da ye ne ebedi nipa na chi e de kamera edi akire ya ba wo tu ne physical de ama wo na yesu ye ne etumi ehu bi ye ma ne nkwahye ba bi na akoye se anante akoto ba bi because ya tese gold enante na gold no kura no ye chante na pie ba ana se ye funtam ho ne yetu ye se bi wo ho a na aboa emu aguso eye mu abeya ye ba bedi ne nyina ho enkomo na se ne ni hu tie no osomfo kofinti etumi akire mu kame ho e ne ma na kwa ba ne yendi abusua gudie ene abusua ginaye eho enkomo osomfo papa mpacho net say adom ne aweye caterpillar tie 1000 years no puncher sa pepepe jana mutia si die na de bia ye so mo se o mbema ye nkwane ahoden se dare da nyina e betimi atwa fa yatamfo so no mama yatamfo hu ye nkan nko na omutimi abesere we ho ne edi se ne eye o papa na abebio eka no o se wonim koma ye nim hwe na ense modu ne peja ade modu ha ntino ye die agya no machi o mundi ye hwam o mungu ye nim ase ye die yeta ye die o machi ensuo mo awiam o maana ye die o machi se ne wunua bema Pablo enso ka asembe o se
eso ebi obi ebenya ne nkwaje obi wa sorry dem onya nkwaje oba bosomfie obenya nkwaje sanso obi wa bosomfie onya nkwaje okwa sorry dem obenya nkwaje nti eno nkyere se gya wo de ne koyi obi de anase keka obi de ho asem ne gya wo de ewo ho no muse bosomfo wapa yesi abusua agudie ena abusua ginaye wadaroma ensunsunye wo mana yo wadaroma die di ka no menchi akese enkomo me nua ba amasantoa one makonta eye bosomfo kwame a Japan amu UK ne me go fasifo nyina eye me nua ma de nyina na kwame opon e wonua me nua kan na me bobo mu din no mo ye na ye ja na kwame opon awo US e chi abo akese from Kurumo Sohayo me me papa de renda da sorry nenso ma nchia na me papa na kwame abibio ulumai budi anu mama muso e chi am papa me chi atiefo ne ahwefo adofo edo bosomfo ko finti nyina me chi amu nyina bosomfo so chi amu nyina na bosomfo yese dodo akonya ba ko fo ntra so nchenti be ko yensam no so teltel abusua gudie ene abusua ginaye ene abusua bambo no ensunsun o mana oh onsa wo kan edin abo e bia nko yewo abusua ginaye abusua ginaye ye tumi honhom ye di gina fie no tie ne ye yewo abusua bi o a no mu ni mema omu wosika pa enso nipa ni fie ho so mutimi di sika ekosese nipa to omu kono omu ba ye mo mu sunsun bi na ombo omu di sika aka sunsun na ye dua aginaye no sa dua de na omu dua na ofie ho no aginaye no na ya hye na ya ye ade ewo so iti fie bia aginaye wo mu no sika ka ho enya kwa ana fie bia sa dua de na aginaye no wo no sika ka ho no sunsun ti so ana ekesa abusua gudi a maami adwa na ma eno obi ne wa ma antatwu ama abusua na no ni nyina omo maami bia no wa gudie osi agudie mi de sha mo nyina mo ba na mo be wo a mo nka mom na mo mpega fama nkwala ni yiedie enye kesi na nkwala ni yiedie enye kesi nti eno na obehwe se emre na so na mo nyina mo hia eno na bi nti ase na bi afa kokom se ebe pega ti wunum se wa obetu awunya na akosha ya mfa nhye ho ama wo nko a so ahu nante yes enti ya na agudie ni bi wo ho a se mi minim konfo bi okumase wo se ono otu gold su tuo no obetima ton lafenta ba kwa ma 200 million mi tu gold kran fa lafenta bi engo tu ko se lafenta beto miensa se ne million wo ko no wanhu a na odi bia soso atoka na ko tena ba bi no akaka sem poto se di bia so na ndia enti sa abusua gudie no ewo se nipa no kra no ebi afiri mu a omo makare no mu hia tena se ka wi a ye ya mamre ne amane egu nsa sre de wa firi mu no ne kra na komato ya mu ba no atachi ne atimi apega agudie enya beteo ana tete agudie adisie ne nya pepe machine ya de wewe aye tumi ene ya de pe emfa machine na de she wona nsan na de pempen timi nansan ne se o se tete agudie emfa pepe machine wewe enti me na me ka se nansan ya agudie de eno ya gara pepe ya garam sas so enti sa duade na amadua na ofie no enti obu o mse agina we mo bia mfa no sanka na nkwala na so denfo ni bia wom na o makọ apam anadwo bre o na nambeda benya na o matu otokuru tu be hie obi no abodam sikande obefa ba wuntimi ni na ya odambo na ya okeka na de yale o haw abre mo a mo yesa ni amon wonsem te se wo sere sunsun no ope sunsun wiase de onim fom mana be ya mamre yem fasika kwa bosomfo yenhwe bambo no nso no ginaye no de ye ginaye ofie ho no ane sa bobusua no ho ban na se senti na ukọ gina uba ya ma otumi
na di sika ka ho de abehye ho enti fie wo tumi bia ye tumi pa no timi betena so enti ye wabusua bi wo abrewa bi wo sa abrewa ni nwu ya ne ba bia ni wo bewu ne na na bia ni wo bewu bosonfo abusua gudie anase gudie wotu bi da oh because I'm chechiri mu a on say adwuma de untimi nya obi adwuma na mfa mesi afidie so nka bitu sika papa memfa pepe machine memfa excavator memfa piroda menko site efie sika mitu agudie no miyi ne se me na me oluman bi nanam ekwanya fa so betu agudie no me oluman no na ye frɛ no papa Kwame Wangara oye Wangara ni na wo bono kuro bi e wo a ye frɛ ho ahwene ufiri kira na akɔbu oku na akɔ ahwene papa no oye adwuma ma obi bia nipa no be che no bus 1995 obeche no brand new bus that TV ne bicycle ne niam wo mo yi TV ne bicycle no se ompe bus no okwa fo mbia no de sa bicycle no ena eko wanyi ka no omom sa de koi na no nim fom papa e fom agudi no be fa ye won ha bi ye take a boom ada be hia bi no me pese me kire o de en fe no to sa ne ma na ye be ka boom dia ya mamere ye ba peti asase no so nyina ye wia ne ye be gina na ya mamere ye twa akokɔ na akokɔ do betimi anante ohun ba bia gold no wa ohun da o sa akɔ nsa ne ye be twa ye so na duro sa ti tumi ni wura akokɔ no enti se de mo de ye bisa wo fie da bi ye so akokɔ na duro ti utwa akokɔ na obetimi apra nante asase no so sa ohun ba bia sika no na ohun ko spirit na wura no enti sabe ya se ahrer paw no da ho papa no otwa mfumpa ti ba bi obetwa mfumpa na ye de duro ni bi aso ho na ya boso mpaye ye wo kwan e fa so na me kire yo o amamre bi e be no ho sa aka kra bi no seconds ska bi ho a na onyini te so ska bi ho na primary te so ska bi ho na nkran ne kura te so enkran ne bi da enti ya amamre ni nyina wia da bia ya first kana pampamu na ye twaka nkoni sa na ye de tuduro e wa duro bi wa de ka tuduro no o de sa duro ne ka ho a wa pa manchisi asom se gold no be se light po be mienu a che se tuduro na so ne nyage wom untu nuru me nsai wa tukura na be ye osisi e se opeja sika no gold no bi wa utuna akoto a ye mpeja kukuo no upeja kukuo na abusua na bo enti ano no ebi wo a gold bi o a o ye niedefo nti ano ye de aponche ebi o a oba tan ye de odwan ti utura oduru ha ubie so na wasere tumi na ete so no sore a na oyi sika na ewom ni nyina na oja baako ubia na ode nti ba bi o abekọ na abesi sika no so ubia na apɛ adwe badwa baako udu aboa ne nan na utwaye no o de beto to so sa o de nwoma no e be di kan ase so na de bedwa ba ko pese ato so na de aboa na ne wi na to so amamre wo ye o part ba bi e yi na de ni nyina egum na ma sa akata so a check kura by 5 years time o be kona sa bomma eh skabatan e wo upeja kukuo na wa gba abusua no eh gina ye aduade ene menye hwe se bebre ni mo ko ya mu ye kire mo matamu dodo na kura de afidie nom de nam krofo de twen tu bonse kura gold wo mu no ensuo to sa susu no na gold ni bi atete tare dan ni bi ase to the force na oduru dan na chi a bia na ye no na ye tete dan eje twen afia gold wa mam ne abusia oboa ketua bi na na ta ho na asa ebi ni obi eno de friend twen machine okay oboa si du nkwa ya mfre bo fuodu eno go ta use site pa ayifu no ye kan say sunya kwa mu ho aha tensere ho ko no omu nyina use twen machine muso fo wadaruma na wo kase aya na emwa edda sika no so e hwefom ho na tokuru bi na babia na aboa koguma na se ebusua ne de kwhye ho na peni ne de kwhye ho no de aboa to so
aboa na oteso no yenkunu ebi wo ho a na ye de ko hye ho no ba bia agudie no hye no especially ngura mu die no buwa na ebe nsuo no omo ya amamere de ade ne ye den eja no ti won na asoma ne ba so metena so nwen na obi amefa tu ko ya amamere ni nyina ama ne wi awutuduru ba bia wona ye wo de eka ye wo de ye obesore tin straight nsuo mu na wafa ubehu se o de wani behu se o ya di nyame ye bitimi pie na abusuan na ye no mko no boom krik ya mfa kro no antete ye ditumi kase achi nanso agyate ase ye ntimi ni bone ne aye ne pepepe ti obi aye na dwuma bia correct ye ko tu obi de ma nsa o se oni sika oni ne wo hwe ye yi agudie na dodo ewo mbia nchemu mienu ye ko tu gold na egumbe sei makon ako 24 na 12 omini yakum se abusuan doso omini ni ye nchemu mienu ye de beto ye wura nim na ye wura se munya ma omfa omutimi di gold nko agya bo ho mo de 12 die no so a na fidie na dum ekura so ye sika e kire tumi ne ahode wo fia na nya omo na simu nchemu mienu sika na ya se nipa tuntum tirimu adwene nanka wo yes nanka wo sa utiwei wo babo nipa ho da wuro ma na asi ni ye obaka sa wo ba ncha na ate sa aboa bi obi ami hu so a che ni kada sa o te de o kan kire wo na da mo ntana ho no ma mi bi so tie brochi o kwasi aba se ba bia mo nenam woni mi ne wo ka ba bia ho mo nenam e wo ba usua de me ha wo ba usua de mamra ne amane wo fom ay ma usu afom na kina wansa nko ebi wo ba bi wate aka wo kaniba e so usua amamra ne amane o se hunu de enti agudie de mame se abo mo so mpeso mo de ba omu dwan na omu nsa de ndie mfansere eja so nya ready am say me say next cry no me next program ametwa no me no mba kasa fa masu no obi ma no na no pragia bi konya accident ho eja tie sikurom afi obi ohun de nchem da ohun bi nipa ji chinsam so enti agudie de ya ho amamre ne ho amane enye se obi tena ba bia mi too good mi yese wo de adwuma no koma na no de akoma obi enti nipa no ba ono be je percentage no so be force wa se ono so be wie bi so ata se gold ehun sem bebere ehun na hokwa ebi okura betu no onyini egu so onyini na wo mirika betu ni nwura mu no maame aya na nipa bi betena fidie so na metu obi wase na mkotu obi gold e na me metu wei oboa maame honsem ha yekotu baako na abesi so te se oto abe no e ya amamre sa abe ne to fom no e ka sei ke kumi boys ne baako ka sei e dano na nkwala me no mo nam gidi se bibi wo mi mu oda wo se ye ade nyina se oto no abre wada odi kan betu bia nti wada ena dua ene abe de we sisi wo no na bere wo mu se wada ofa twere ho no abe ni nse ekọ no so direct dano mu se bibi were e obosumfo mu ye tian sei sika se tian sei ade na ba ye sei na ye sei ya omo so no mu twi ni firi wo sei na jim we kire ahoden ejanum de adua mi mu me konfo no ye bosomfo ena onua firi mu no amamre ne amane om di gu akwan mu no bosom ne do ne bosomfo nti waware no karawu tano duma se karawu kwaku broda o kwa agro no be kra me wa ha mini ase ni sensi nam se janka ho yeni nua ne the late konfo yes nam se janka ho unim tabo formas o twa akwam se na ni nna ka no se na efiri yin se ne asoma top speed ti hane ya ti ya ne se pa o se ene o ti na so mu amani twa nani no na ye nse me frɛ no mame otimi hwiri sei ma ka fa na se I bet you brother tano dumase with car hwiri sei na long jump okura na hwiri ba hwiri sei we kire ahoden a wagya no mu mom yamfa akoma pa gidie obuo ni suro ne ewura man enante o me obi wa gudie onkwati wo ma onfrɛ wo na onfrɛ papa na
bibia mu wadanse opomla me enko police station ne enko sensan utu agudie na say na me de be ma ho onu mom na suro me enko police station na nya me side me de metuma akra na so mam na afa kwa untimi ni ntimi de me be e bia no no side obenya adwen bi se wukotu ikura no okofa no akese nyeden eni ho opa ye kwa onfa soja ba ko police ba ko immigration ba ko fire service ba ko bibi ope bia onfa ni akiri na yenko eso obetimi akọ openso ebo ni din ka asem no openso tu obi ma na di akiri ma ya juma no perfect bibi am die wom na ye yetimi ko yi agudie ma obi sunsun kire se ye di bi enye ya dan ni nyina ma no ya ni percentage fato me so no obi anweme ya dan ni nyina ma no ya ni percentage ya sumaduro wa bre ko tu ade no mame ya sumaduro ya dan ni nyina ma abusua no ya ye bia ma bi pen amenne nipa no wakoche farmland almost bare 4 acres say yemfa say ne man ne nana no nyina pagya ti enso yemfa asase no na adwuma ye nka asase ne yedi ti me de yemtra ayimu a lezos mu ebon enso sunsum ne se bosomfo wudi bia enyi one nkwala nyina ti nkwala me na omkoye no me na ma obi asa nipa me nsan me obi 2 times so monye fanto kusu ampata omukra sike peje enyi sika ketwa esi di bi enyi nanso ye bi no mo obedi awi akonya ho amane enti nya obi betena fidie enya gogwa wo so for denti na ejan mo ka show se eni kwan se mo amko yi ni mo di sika no de enti awuruma ka se ye di bi enyi no na akoye bibi se eya aduade kwan o mo fa so mo ko fa ade no ade no ni jam kro mu di ja no mu di ko ja mi wura na ahwe so anti mena no so ye o mo ye kwa akofa no aye ko ye ho amamre no mi wura ma ye ti ase se be kafra che o mi nwu abusua na nimtia abusua no ebi ni ho na mom ye mfa sika ima o mo na se kwan papa da wo mo nim ye dua ne mo nyamba wo mo ho a na so mo kaya yenye o man kaya enye nhye ena sika bi wo a ya aduade ya pam ama abusua no enya abusua no ni po bi ntimi ni bi entimi na mi nkodi bi na abusua bi hu ntahwia emebo hwia me metiwai mi ami nua makonta ma de nyina bosomfo na na kwa mi Japan sebe me friends esi ase mi nua na mi nya de mdi bedidia ma nya hwe kra no na nya 2000 ifise o ware mi nua ba ma de nyina mi nua ba amasantoa okunu oti makwam na me obesandi bisika sem fanidi adan na mani kobiri obi agudie ama ho ntahwia ababo afa me ho ma me ha me de mi mbosom kire o enti mi suro mi wura nom na mi jaja so di mi mbosom kire o ame bosomfo eba abusua gudie na abusua gudie bia na etumitu abusua gudie no ya na de tie ni ye obi o ha omode hye ho no omuka se ebeduru mere bi emi enya nipa wa abusua nim na ye die ni mu a amamra ni amane ye kwan so yetimi fa eno se so wo ye den wo fa ekosoro ba fom fie nim nipa bi bewu kasa ni ye kagusu ansa ne de ahye ho wo ye den ebi be frato na sa mi nim nkrofo bi omuwo bi abusua ni nyina de beta abusua na fa afa kwati kwan akopeja tete bobra pa no emma sese minu ka se fio ni patre ewu sika ni so mtimi ni bobra pa do mu penti hu height me se ma o mtimi ni afa na ho ntanwia ne ho nsem bia bobo abeduru manim me be ya amamre no ne amane na se me be fa sika no me yi sika no hu bibia awie na me gi sika ni bia na me de mo 30% mamoa sata me kuta 30 billion na me mamu 30 na chese ebusuafo ahwefo adofo na chese ebusua gudie no ene ne bosomfo etwetwe ho nkomo no we di esuo ni benti no anase nsuo ni benti no ye ntumi ema ye kasa ne nye tenten da foforo be hia na ye besan so ato aso je adwenkyerefo go man